wiase na ne waba begina e de be na wo kan e de amagana fo na won so dan e na wasua e de afa de me ka che obia ne se abrabo no anamonsia da o ma obia nti abrabo bia obo bia no obefa ho akatua ana tu ese bia wotwa bia nso no amoni ayede ada ho because wiase no obi dia obi ne boy ere wo mu keke ene ye mu adwuma nti no ni obe ye tia onua bi no ho kama ebeba so minu atwi obi a ye kase obi ye ahobrase from or start oba obi blaster nyina me na edi agro anante blaster camp e di agro obreki international ba Ghana me ne nam e di agro like obi o ye giver o ye say ni nyina no issue ni ti tekno ne empire bo ni say ka nyankopon be yi na free sa ewuo yi mo but eja na obo ne suro na obo ne ma no oni enim de ope e na oye ti no ne meka che Ghana fo nyina ene abusua ne yire ne ma say ye mo bi ayakọ na nyankopon no emfe nuane nsie Abraham kukumba bi pa emfa mai say daachi ye be hia wo sikadro na ba Ni sikadro ni sikadro mai ana wunya nipa mfa nko ye ntia ba ya ba mi nuane ye mi enye ye